no to pia electoral commission say kwan bia so wo mo besi form and I am seeking na electoral commission no say o taking MPP for our leniency to be a weakness. It will never was. Trust you me. Na what the way uncle so when you can move into now global data I'm Ghana say yatia contact for crown nanka yepe the most peaceful country within the sub-region nanka yen West Africa here na ye first and I no can say ya talk with ya na we papa if you are seeing na ye quite bebre wa bra na ye wa ni mu pa oh me nyina ye enyema bi a aban fofo ba ye wo ye oh no ye yi nkrofo adifra adwuma mu na chese ye dia kakabensem oji nkrofo nyuma efiri wonsem eti ebasa na ama oman no kra no sabi wo ye adwuma kra na yam chese because aban ye lawless government na awi no Bata Republic say yakwa to aba na boss party against no presiding now him the time crowd or assemble electoral commission can unity who is a yankopon there on pebone so called 19 police station almost in San Concord to the bill who is say a glory land hotel that police station no who is say another one of the 3 outstanding police station who is say electoral commission or the 19 never say young to outstanding that police station na the entire kana yeko kind of whatever is anything okay so ma kotina se nipa mu nipa boni sempa akem boni na nipa no bi akosi nkonya e de ba bedi new patriotic party say yenko na nyankopon de say bi o pese bia obo kroko a na no anesi say they are being exposed. It is our 3 outstanding account what account want them no. Na ka ye kwa tumpa. E dan e na de ye nyina ye nim se e ho asem na ye nya nka ho asem ye yen. E no de enim ti no ya jitum. What will decide? Yes na ho. E mo fasa akwati kwan we so. Ntu futuro mu ya ni. E mo ya. Na wadaruma honorable wedie anse ne yebeja wa mu akono obi beka se sabian pipi amanyokuo no se mu ogidie wo mu humu na mu ni se nkunimdie no edika akwa amamu a we na ehu bia nim enti yakore run eno anso o manfo asa akokoto aba no adenti na ase we no mo nye ntumu ne yankoto ne hwe ne obedi nkunim se mu ogidie saa se mu awi ni dada na nditi fosu wo jibie so mo so we ni dada no de kotu ye no mo mane nka hwa na electoral commission mbobo no mo se nkoto ne gofro ana o nyum no mo to na ye o de abna ADJOA asare ye o da na se we ni de wo mo no maka wo masem na electoral commission na si ni gina ye enti we no enye directive free NDC for ho every electoral commission for ho na eba enti se muni mi se mu bedi nkunimu a we de se hu bia ni akire ye di nkunim dada kunim bia ni dada ya to aba na wie ye ka fu no ye yi ma NDC for no ma what dey me che no enti ebia bio na wo se ye sai ekota ya da de emo mine boka kitridie Emma sabi we not support because as some that was on our family channel and that's all and we are both be sitting a dinner air caution now that is here with you I want to protect you honorable me for see her
ebre no nti na ebre asem no se bi fufuro bi ba ye beba na yaba bedi nkomo ho ye de wase no wada giye pa enti abusuafo no nyamfo Collins owusu amankwa akane mrase bedwani e wo mensia north abato mpeswa so na yete ne nka no na honorable aka ne nsem awie no yenko na yeni owura delaidem ya okọ NDC amanyoko no emu nso a national communication team no wo ye member bako ewom na yenhye wo so said wo mo fa asem no edi efri ho redem ye de wasem akọ abaiba SOMPA FM akraso mini aba me joso yo ye gidi ye pase wapom ye boko yani ado le hu ye pa all right sesia ne ne honorable Collins owusu amankwa edi nkomo na wase NDC amanyoko no sabi adwenbone pa na ta mutirim enu nti na electoral commission de beto dwa ya ma pria wo mu asunsum isi atiko ama wo se rerun e wa Blakuma North no de kwan bia so ebeba so sen na wadaro ma asemi wusom mini aba me da de na nefa nchiama wetie fo nyine na ya yese nsemu ani e ka se electoral commission no a na akufa do de baaye no wo mo de ne baaye se on be boa mu no mu wi aba mu after that no wo mu nim bi bia ye nse ya do o sanke wo mo no de ma mi je me sabai ana ma mi je me sa ye le enu ma ye kan ya wo mo ti de adi afei die na wo mu ti edi bi because dey ma mi je me sa no mo de ne baaye e ma onu ti bu ko yi saloto se firi ho na mo de ne baaye no onu e na odi abatwo foforo aba say beto abawa Blakuma North the law is the law ayamra ye na mbi because ma mi je mensa mi hu electoral commissioner dia ya to aba ye tiri dia body fi one region e dey call another region na yakọ kan ye to aba wo in Saoma Duojiri. Let us start for Saoma Duojiri. At the bank and Texano and the Bekaye, and suddenly it will declare results. And so, obituary petition. Some are major men say, you need to maintain you need to work. And the Baba up on the Chiba, I said, yeah, or the year woman, it's your non work, you did. Mr. Mentally, or said you're not yet in your mind, you can't open and no, now said the NPP for experiences. Woman, too, Nayan Blakuma, Nayan Kotwaba, 19 constituencies, 90 police stations in Aka, Yan Koto, Nayan Fabanamubo, Nipo baby, you know, I have one say. The letter committee, Yatua Baba, the swimming here, but swimming so many away. But swimming so many away. Na Yatua Baby. Na want to be declaring so but soon here SOMPA FM asena oni muguasie no de to nchen na so se enko to aba no a MPP for one no ko fa ba ye e na mo am nipa na oni mu die onja me enfa enko enim enko to yaba kura na owura demwe wadawroma enanu ya electoral commission deputy commissioner Dr. Bosman Asare call mrase bedwafie ya o address ya wadi tu dwa se ehu hia se Blakuma North ho ye be ye rerun no ye wa ha ya ena mudwam tirani ebeka se abato commission no wonim na dwuma enti ye be ye kora ye mpam no ye nyi wo mo wo ho no nyina emfiri ho sanse adwuma no wo mu hu no so nanso e kamia se isi no dane ne ho ya obeka se rerun no ehu behia no asese si ade NDC amanyoko no mu position no mugina na mutachire nso monhoro ne se ase eniema enhyeda enkoye wo saafa na se mo babia se be ho ede no eho na mbekwa akogina mini aba atini we ya to aba ni wie na ya say your friend is saying ballot papers ayira ya say and you see ayeno many things say that time when I say electoral commission that week ni mu a otwa abato ni na e foforo wanya ni sa ene watena sa abesi boso me nso na waba abonte ne yakotena se ya de hu se
MPP for pink seats no de buy. Ya jia to 25. NDC for the buy 54. Ya jia to ya turning in album. Aka 37. 37 no MPP for the biaba. And on say a scan pink sheet and you say monko original number. Na yan fan support scanned ones no. Ya ko ya MPP phone to me the original copies number scan and ya catch electoral commission say you to me fact scan copies in yeduma and electoral commission adjust to say and I said the young konenko 19 police stations na aka from 162 to 163 police stations SOMPA FM 19 no political parties in obi any pin sheet and ya say satisfied ya young konenko to yanko to aban many aba maybe they are not say young to aban for me let me see say young to aban for young to aban for kra mujiri say and I electoral commission so na sha about 12 odo na say young to for na say na young to for say eno na MPP for na chesa mu na gina bibi so enye sanka mo mpre for sa rerun no asa mo hyehye mo ne ma dada mini aba yi ma ni de mesa ati ko na di ba ye dem control aden onyo no na gi tema central fi yensem eno no gi tema free tema central fi yensem agi tema west so de fi yensem anyo no onyo ma ni de mesa na gi tema ko city fi yensem wa bra ye declare ti ye wi ni and electoral commission on dintum calling saman kwa me say aya na ni we ti ru kakra on judge all year you video in Bugasi odigo no ye o baby ya to aba ye declare NDC yini in Sawoma de jiri ye declare na ye si NDC candidate na yini electoral commission tene no tema central ye tene no tema hifa ye tene seat ni nyina jiri ni na yensem yanka she na say electoral commission to mean declare result for Ablekuma not so see yanko to aba ye need bi aka yanko klaba people we need for the committee to fan MPP for maybe the na kan see kan fan che wo mo esa se wo hia konya no dodo nti kan fan che wo mo nanso the electoral commission say yanko to aba no yanko ni to aba no na mi ko di kunim no yanfa konya ne nche that's all mayena wase owura adela edem anwumrei abusuafo owura adela edem ukọ NDC amanyoko no mu national communications team no woye member ba ko wom na wono so akire na dwene e de afa gina ya abato commissioner esiese Ablekuma North elections ne de kwan bia so se de nyoma beko bia no rerun no e yade e beba so na enkomo yi wonse so mpa de ye twa ha ne ye twa ha na afa ye gina mfimfin na ye de babia no kore na se da no ye de ada ya ma na to hono pepepe se de nkrofo bi no mo dabi ha de ye nye no sa nti ye twa eti ye kwa homa no so Dr. Abdul Jalilu Atieku eye political science lecturer ewo University of Ghana na yakọ ne yakọ enkomo ewo ehonom so obenfo anwumre ye da wasemu akwaba eba SOMPA FM so yo mini ba me joso na mo hoti sen nyame na dom ye gidi se so wapom ye boko nyame na dom me ho ye pa all right ni di kan me ye na wase ne wadaje anwumre na enkomo a edapono so mejidi se watietie bia abato komisa wo mo gina ya wo mo asi se Ablekuma North abato mpeso so enye den a rerun ne de yade se bi bekoso NDC fo aka wo mo de MPP fo so wo mo be challenge decision no e wo court wada roma ye de ne anim se electoral commission ye independent body ya wo mo ye wo madwuma so e ka me ko esese si ano amanyosam no akekere adwumakuo no ensam ya betop nso edien e na obetimi aka afa ho yo mini me da se min so afidi so na min kia atiefo nyina ni ameka ne se sa o kan no electoral commission de o se omo neutral and independent abrebia omo adwuma no omo de o se abrebia no omo enfimfi edru bebi so na se differences bi eba na o se electoral commission no one parties no omo nyina be bubu na o ma hwe se infa na omo de to a ebeyi ba eno no ensada enye emrasa electoral commission say bribia na isa attack no say fence is not any constitutional but eboa ma governance no eye
this particular situation, Mr. Electoral Commission, the way now handle matters, and then amana edi abedu pempensi, because from the very beginning, after the election, who said at that particular, I think on the 7-8 declare a rubber. Rabina Obing declare no say onena awini. You were at the time from later on information and say na chesa omunya resource ni na and declare no the electoral committee nullify that resource no. So ekoya ama do court. Ama do Supreme Court. SI eba High Court. High Court say munko na munko ye collation. Meaning about from that period better and then after the electoral commission who sent committee me run election, what were they doing at that particular age? So and ama or mama no can be or say a baby and almost feet. They should be very principled. Omudi if I say near baby I was somebody to know to na asumie aba. But say kobase bia electoral commission or parliament e bia nse na wo kan na enen so da obesesa ya and na man suspicion mistrust no increase about the commission. We share over the years since the time now Farjan F3 Akunyano so better than who say on election cycle, which means confidence in the commission. We share Afro barometer ne other aida. Let's just say more confidence in Ghanaians from, and these are some of the things that electoral commission. You say right now that the accusations have been there. So what the accusation have been the political parties almost to me So and that is why the electoral commission was a Bribiano, they should be very firm and decisions now taking. So the decisions on taking no will be able to say decision will take a very good. And basically that is it. Sometimes there are some of the parties will be very against and on the court. But in this particular almost say 38 police stations be or one na outstanding. I think they started from 62 or so. So I'm about to 38. 38, I'm saying electoral commission said I need or more original things to how make me. So they have to, and NDC so NB. So they have to rely on MPP. Almost they are a scan copy. In terms of the differences, why only in your NDC MPP say MPP for the things ever. And I say the documents be our move and use them quality. Obviously, NDC people will contest that. So I think that has been the situation. But almost they agreed. Almost POs, any polling agents, they can confidently say they have signed, even though a scan from the MPP, but 18, they have been signed. And so what confirms a year? That means that 19 outstanding now, then they have to be a renal. So I was expecting to say, by this time, I was saying the commission. So why is it now? So this are never be our moon. So in my view, once this particular 19 to me established say ebia POs be outside then it means that the rerun in my view is the obvious thing to do. So because the point is that either they will rerun for all the 38 constituencies, 38 polling stations, but since those 18 to me established say there is every evidence a scan, but evidence say POs or more idea to say this is what has happened. So it's in this particular situation, 19, they have to have a rerun of the 19. Yeah, but say, having said this already, NDC for running the whole 38. MPP for say 3. So at this particular moment in time, I want to one share from the look of things. Let me say MPP was Omoko court. So basically, eventually, court, then we'll get a clarity from the court. But in my view, before the Lanka Miss say, once the 19, I want to mean confirm say a very credible. Once there is contest, a contest I think the real no and a bit to me abua. But once the MPP is not happy, then certainly our Moko court then they say the between actually a court no abba. But in America, say electoral commission I think they should be very principled. They should be very firm in the decisions that on taking because election in Africa again easy in Ghana. You also during the lead up to the 2024 election, and we have experienced that in the past. A baby violent conflict. So electoral commission was almost a year and no man bit to me
ama confidence Ghanaians no more confidence be sign aba ebo adwuma na omo eyin mu. So that is what, because yes I na say election no they will be getting credible, I mean trust no ebeba. So yeah ebenya GJB ebo leaders na whether it is members of parliament ebe elect omo no let us say omo legitimacy no na ewo ho and na betumi aboy. So I think that electoral commission has not been very fair to Ghanaians. It's not been fair to the parties, and it is about time say was say omo edi omo fit to from na omo always from no munye ejuma was say omo ye. They should be very firm in the decisions na omo take it. They should not go and say oh na ye nye eyi. Then the next time no na omo akosota ma no nti esa na kire say abebia no confidence na parties no any even Ghanaians ewo ogun no yep na kire say e call form. Doc, we dear, a whole crown na me ba say commission no etimi atena ho all this month. Say woman mu say rerun no e yade ebekọ so e was polling stations we nyina wom de abeto dwa. And then wo tena ho abesi samre no na man krofo bi di nkomo wachire. Say ase amanyokuo no a ete aban so sesi ano. Wo mo na e controlly because wo mo ba parliament beka say there will be no need for a rerun no asa no omo ye so confident say bibia say ni ho eti e ba ne say na nafua kakra bi ntam nie mutimi twa C10 ebe ka se chinchine twan SE bibi say na kofo di nkomo say asa manyokuo no ete so no wo mo na esunsum abato commission na tikwo say wontu anamo bi ete sa minya ba say den because me omo eye no there are people who will raise those issues so let's say because make me say I'm say call parliament now say no I think within some few days or so even before then I think the national chairman of the NDC made a statement. He made a statement or no or politician or making a statement. So now people are interpreting that that has it got to do with something. And indeed then it means that it will go to affirm the national chairman and the electoral commission competent in handling elections. So because I wouldn't say that is the reason why I'm here, because you don't have any justification. But if I say BB Sadia, that means that I can confirm my opinion. I can't say electoral commission no, they are not competent. So I can say as a commission, they do me every assembly. That is why commission or a constitution no an independent body. They are supposed to serve as unbiased empire. So you have everything. So where there are differences, that is why the court is also there. So when you say to me, that's the question I asked, and one also once we need some rerun. So since then, after court in the complete coalition. So again, so some more chance I say the national officer of a political party after that certainly people will be thinking that way, say hey and the opinion electoral commission already there is such amount for electoral commission about or any because the confidence in the commission is very low. Very low. So the BBC equals one. That's mean people the amount for say electoral commission incompetent. They cannot conduct election, credible election. Because we share over the years, look at the election, very acrimonious and to balance say never be alien baby me printy ballot papers but this time it is happening. It may we can't say it's able to find their way into the ballot box now. We can't say so, but why are some of those things happening? So I was electoral year, it was sent to the electoral system process, I think that we need a very serious review of not some of these things they are addressed. And just election cycle but election increase here, then it means that we are getting some because election the people invest a lot. About the Omusika election has become very monetized. Now what does council say be more? It's like life and death. So I was electoral commission review how we conduct our elections. I think we need a very serious review
of the election. I mean, your process is not yet the election. No problems now. Experience over the years. No, I was saying yes, quite best so they bet me afa. Na ya see never be very ano. Na say emrano na ebia enye ayina na ya asem nkana ya betumi aya betu quiet say ko anim no na be never be very added down. But I think that the commission in this particular way, so if people are accusing the commissioner or maybe because I mean you can't just go within some few days and say you are going to do this. The next time now I say Daniel 360. Next time I say it's going to confirm the amount where I say we are very incompetent. I do not think that it is the right thing to do. They need to be very firm and very principled. So we take a decision now, or we make sure the decision now is taken. That is what we want to do. That is, they never be any clear, and they want to go to the court to seek for interpretations in a year. But to me, abwa. But you don't just go and sleep somewhere. Now, actually, the amount for ADJOA I feel now also I do not think that and don't to me abwa. Doctor, me na wase enwumre papa ene wobre ene adesua wode ye afamu enwumre yi. Abusuafo Dr. Abdul Jalilu Atieku eye political science lecturer ewo University of Ghana ene wono so ede ne dia ba wosese de no mesi fe kono esese abato komisa no womo eye fem womu sigina ya womu hunu sede womo ye no womu nim sede be ya adwini bi nipa binom ewo se electoral commission no kura womu nye independent ena manyoku eteso na determine sede womu nye omadwuma no sa perceptions ni nyina no omafo betimi clear edi afri ho na bibia timi akonkan hyene so Selecta Company Limited yes toothpaste ene ne brush a womu de adwe aba edwaman so hot bite kasebo ene da so 7 kama ede mamu no ye dan ye ho ketuwa bi na ensam no ntoaso no ye de aka ho amamu we aya hot nanso aya ntoaso ya de ma wo say show as a koko she ahaya SOMPA 106.5 FM Accra hot bite kase and ya de toaso sa e de ama na ensam wo toaso ni bi ya de ma wo no na poso bi a obetia ne se ye be konkoko na manfo bi akoko dwoto cigarette ba ko pe ho ama nipa mienu afam ahwere no nkwa amro besi bi so akwakoto hye bamboni bi so ya wanya finhia besa duosie num ekwo wi akire akonfo hya bem ama papa netina nanom nsedo konfo ya wadane evangelist agrada koto ahye se emfihia dunum wonko enkotwere bamu en wanya dwumaden na ne bone a waye ehu nkiremu ewo kasebo imu ajajefo ya Ghana mampani abawondin se wa monko Supreme Court no ne waje watum afi we say Global Entrepreneurship Festival no Ghana enebesi emetri so owura Sam George enso ede atudwa se DSTV womu a womu eyusu bie atadwefo wa enche won beti desanse womu betete price no so na education minister na ka say do chese obi anfa ne ho nhyem se ye bekatia ede ansem ne yemfa ho nhyem yi emu nkyiremu wa ha abrekuma no fa bato ya isini kire se wasaba beto biem no minority leader wadnano atom bi asem ena wosena nwumre excavators ahodo beye duasa miensa bi a womu kyerem se ayira wa prosifo akache no donkuma no ese interior minister esese wo ba no obeyi nsam ahodo bi ano ye bakọ amanone na amanone aye akọ no sisire kwadrafo abomodin ajabantie bi ono ote motorcycle so na nkwa e de afi nsam e wo hia ye de munchitemu bebrewo abusuan nsam no de abuburuja eche nkurayi ena enuanom basa yatena se ya ye de ebremu ADJOA ASARE enimidin mene ohine irwe mame ekua yeboa esia mabronya abrewatia ena afei obrempon na kwaku ampoma afei ya to akase ya ne so tawu na ye kwa nkokọ awapoye mantamu kwa west mensle no emu na ne efiri nkokọ banya nika esanse eya join ye wo Facebook ne so eya SOMPA 106.5 FM Accra SOMPA 106.5 FM Accra na odiefo ani be hwa de bi sesi a uduru nkokọ a na se uduru usi kwan no ho no a no bia bia efre ho se Opportunity Bank wo no ozo pe Castle Hotel one bachelor kire ho kwan bi da ho wo fa ho pe wo ko ba bia rebase wonu mo no me yan tampe Jamaican kontomre ni bie no
wɔn wo base bi a ɛfrɛ hɔ sɛ bobo shanty na wobɛduru hɔ no ɛneɛ ɛbɔ no nwɔtwe na atwam wɔ hɔ ɛneɛ wankasa na wopɛ na wokɔtwam hɔ wobɛduru hɔ no bonsa aso sɛ kɔɔkɔɔ hɔ no nyɛ bɛyie na ɛwɔ hɔ na mmom nipa no ne ne hwenem ɛna ayɛ tuntutuo saa no na wobɛduru hɔ na mmeranteɛ sisi hɔ paa nyɛ asɛm kumaa mene wo kasa yi nipa mmienu ɛwɔ wi base wɔ bobo shanty hɔ wɔne ahwere wɔne nkwa ne yɛdi kan nie baako deɛ ɔno hwere ne nkwa wɔ base hɔ no abra ntɔkwa esiyɛ ɛwɔ cigarette baako pɛ ho draw to baako pɛ yɛ a wɔn mo ɛko ho ɛyɛ me dia nyɛw dia me na me ba kane me na ɔsɛ me twe first ɛna wo wa ba bɛgye adɛnti na wobɛgye free me nsɛm draw to cigarette baako ho nti no nipa baako ahwɛ ne nkwa wɔ ho na baako ɔno nso ka ho ɔno nso kɔtɔ so mienu wɔno deɛ so okopia asɛm ne so papa pani agya no okopia asɛm ne so na okopia so ohu sɛ ne asie nie no ayam hyehye otwa hwɛ yɛ no nso kan na na yɛnkotie nsɛm no mu nkyerɛmu sɛ ne ama ne bɔfoɔ ɛde ma yɛn no kakra ɔha ne sɛ edu anadwo a abrantua na ɔmo nam ha basa ɛnum ndubɔni sɛbi wi ɛne saa red radio aban do yɛ edwuma wɔ ha na emom adeɛ saa yɛ pon kofi adeɛ bɛkye anopa yɛ bɛba ne abɛte sɛ bibi asi ɛwɔ ho nso a mpanimfo tumi bibi science nsɛm nyane ni ma hanu tembia no base bi wa efe no bobo tembia no muta ba dia agro wa sebe ye nua no mu do mu nyina de nyina ha na mo ba onso no ye se ya bebu bisika wa ha ti ye kra ya pon akofi ti no ye ba no em se nua no ye se ka omba be shi ha ti ye nua ba ko bi o ye capital wa chiri ha o no wa foso wa pa bo che wa se mu shi ha e be fete hajum ha ni nyina and no ma se ha ni nyina ya na juno na sometimes so no onkwala na ba o ma mo shi wi no ba ha na ma be hihi abusia weiye wɔnom ɛwɔ hɔ ne bie uduru nkɔkɔ bobo shanty hɔ no ano a wɔnom ɛwɔ hɔ tɔn adeɛ ne wɔn a hu sɛ ne ntɔkwa ne si yɛ ne bie ɛna ekyirem na abanteɛ baako no edi a yɛnsa kan yɛ ɛyɛ baba salau wɔno wahwere ne nkwa wɔno ne nipa odi kan a wahwere ne nkwa wɔ ho a akɔyɛ awura ho sɛm paa na wɔkyerɛ sɛ baako ɔno nso ka ho ɔno de ɔno kyinkyin no wɔtɔn wɔno kopie so bie pɛ a ohun awurade a na asɛm na yɛ nibresɛm paa ɛna nam so a ɛma saa awura ho sɛm ne baayɛ no na nipa wɔno wɔyɛ bobo shanty no wɔno na ebie saa adeɛ yi wɔno wɔafiri mu kɔ bɛyɛ sɛ mfinhyia mmienu mu anie ɛne sɛ n'akyi nea ɔde gya ayɛ so wɔ ne nhwɛ so ma no no wɔn mu gu so hwɛ so a jɔɔto baako pɛ ho nti no nipa mmienu afɔ wɔn ahoro wɔn nkwa. afei yɛfiri hɔ na yɛfiri yɛn nkyerɛ mu wɔ ahoma no so kɔkɔɔ de magyina so dendenden amanebɔ yɛ a wɔto de ama yɛn no ɛnyɛ dɛ papa bi a wɔnyɛ mfinhyia na duosia num 65 years na wɔyɛ bamboni security guard bi na amane ato no no ɛnyɛ asɛm ketewa yɛnkɔe kɔkɔɔ wɔte menka maadwo meni aba ejo so patro ho na mote sɛn oh onyankopɔn adom me ho dem papa na kyerɛ kronkron no boya mania eba ne sɛn ɛna security guard a wɔnyɛ mfinhyia duosia num kwamukafo akwakoto hye no so a wɔkyerɛ sɛ akwamfo hye bi a wɔsade hye no kransa na wɔtina nanom se do ne mu ɔrem yo meni aba meda wase ɛyɛ no kuretro do sɛnea na o ka no no na arawusam yi esi ɛwɔ ɛyɛ gomua akoti na ufiri ewutu breku a ekura o to aso ɛyɛ gomua akoti wa bra wodi wini akyere mu ɛwɔ ɛyɛ wini ba no ɛhɔ ɛna kyerɛ sɛ gomua akoti ɛwɔ na ɛyɛ one district one factory company yi bi ɛwɔ hɔ a company yi ɛyɛ adeɛ sɛ afia na wɔn efira sɛ ɛkeka nneɛma esie ni na ɛkyerɛ sɛ wɔn etimi abɔ mmɔden na company no wɔn etimi efiri edwuma ase na efiri so wɔn kyerɛ sɛ wɔn company ne mmaa ne mbom no wɔn gu so ɛkyekyɛ mfidie no ɛyɛ adeɛ sɛ wɔn afa abambɔfoɔ a wɔn ɛhwɛ hɔ anapa ne anadwo nyinaa ne adeɛ na security man baako a ɔno yi wɔnya mfinhyia no ɛyɛ 65 years a edi a ɔgye so ɛyɛ Fabena Boateng na Fabena Boateng ɛyɛ security officer ɛwɔ ɛyɛ one district one factory company yi hɔ na anadi ɛna ɛkyerɛ sɛ akɔrɔmforɛmfoɔ a ɛkyerɛ sɛ wɔn nsoro nyame ekita tuo ɛne nsekan ɛna ɛkyerɛ sɛ akodi a wɔn de ɛbɔ wɔn korɔ no ne deɛ ano ɔhyɛ yie paapa wɔn de wɔn ani ekyire mu ɛwɔ ɛyɛ company yi mu na ɛkyerɛ sɛ wɔn edu hɔ no bamboni asa abere no na ɔwɔ hɔ ɛyɛ Fabena Boateng na wɔn edu hɔ no ɛna ɛkyerɛ sɛ wɔn pɛ
ahama yi bi nyemu ɔden no wɔn de montan no ɛto baabi wɔn de montan na yenim ebia na wɔn a wɔn kɔ wi adeɛ no ehu ne sɛ obi wɔ hɔ mo a obenim no nti wɔn san so de ewiase esumi bi mitre policy man etitiri ne ti nyinaa na ɛkyɛ sɛ n'ano nyinaa ɛka ho bie ɛtam no dɛdɛdɛdɛ ɛde ne kɔ to baabi na akɔnfurɛfoɔ no ade a na wɔn agye nyinaa ɛwɔ so ɛyɛ transformer mako mmienu a na ɛwɔ hɔ na wɔn ntam transformer no nyinaa na mbom no nneɛma bi a na ɛwɔ transformer no mu ɛna kyerɛ sɛ wɔn dismantle broni bɛsɛ etutu transformer no mu nneɛma nyinaa ɛde egu hɔ a wɔn fa nneɛma a wɔn ɛpɛ wɔ mu ɛde kɔɔyɛ saa abere koro no na ɛyɛ adeɛ sɛ ɛyɛ bamboni na ɔhwɛ hɔ no mekyerɛ kwabena boatene no na ɔno nso ɔbrɛ yie papa ohu ahoban ɔnyale nso na ɔkɔ akɔwu akɔmfoɔ yi edi wɔn dwumadie nyinaa ewie yɛ ɛma ɛkyerɛ sɛ wɔn pra so pra fam ɛma wɔn san so bɔ mpae koraa ka ho kɔɔyɛ wɔn kɔɔyɛ no sɛ na asɛ na n'aberante no ɛda wamene wɔ kasadeɛ kyeɛ no deɛ condemn to grebu wato anananom ɛwɔ nsɛɛ do a ɛnyɛ asɛm ketewa asɛm ɛba yɛ yi ɛna wɔn kɔbɔ ɛyɛ goma odobi apolisifoɔ amaneɛ sɛ nyɛ esi nie ɛna apolisifoɔ ɛbɛhwɛ yɛ twitwa ho mfoni ne adeade a mene wɔ kasa deɛ wɔn mu hu nipa kora wɔn mu bitimi ebedi nneɛmoade a ɛtiti sɛ yie na asɛm akɔ a wɔn mu ni sɛ saa ɛyɛ owurɛ yɛ ankasa no ɛyɛ adeɛ sɛ wɔn ka ho a mprɛmienu nie atoa so mmienu first one yɛ nso akɔnfoɔ ɛba company hɔ ɛne deɛ onyane tiri ho edidi yɛ onyankopɔn ɛfɛ fie ɛma mene wɔ ɛkasa deɛ onyane tiri mu didi mu mprɛmienu nso a wɔn ɛba yɛ ɛna samina mene ɛkasa deɛ ɛno akɔnam so na watoa nananom ɛwɔ nsɛɛ do a samina mene wɔ ɛkasa deɛ ɛno na so na akɔyɛ arɛwosɛm papapapapa ɛnyɛ asɛm ketewa nti yɛhwɛ dwumadi a polisifoɔ ebedi ɛwɔ gomrodo bi ne ne mpɔtam sɛ dama nkwa bia no sɛ wɔn kyere obi a na ɛkyerɛ sɛ ntɛmpa a yɛde ba abɛsom etiefoɔ na ɛkyerɛ sɛ biribiara nso etumi ayɛ kama nti obi sɛ ayɛ na arɛwosɛm a esi ɛwɔ gomua odobi gomua akoti ɛwɔ gomua is district mu wɔ mfimfini mantam mu ama ne bɔ ne kwa kugyina wansa the bridge hɔ nankasa one district one factory no kyerɛ sɛ ɛde adwuma pɔte na ɔmo ya no wɔ hɔ ɛyɛ campaign a afei na wɔn ɛba ɛkyɛ sɛ ɛnyɛ campaign a wɔn efiri aseɛ ɛyɛ adwuma wudu hɔ na wɔn abɔ skeleton no ne adeɛ no esi hɔ a wɔn gu so a ɛhyehyɛ mfidie no na wɔn akɔti hɔ nankasa no one district one factory no mako 5 ɛwɔ hɔ na out of the 5 no mmienu pɛ ɛna wɔn ɛwɔ existence a wɔn ɛyɛ adwuma baako ɛyɛ focus wɔn yɛ light bulbs ne adeadeɛ ɛna na kyerɛ sɛ mete wo nkɛyɛ na mete wase yi a baabi a papa yi atowerɛnkyɛm ato no wɔ hɔ yi a watoa nananom wɔ nseɛ do yi wɔnom nya nhyɛ adwumadi ase ɛnneɛma na wɔwɛn wɔn nya nhyɛ adwumadi ase na wɔn gu so a ɛka nneɛma ɛde esi nipa so sɛ nneɛma na wɔn de ɛka nneɛma esi eni no ebi mu ɛwɔ company so ebi ti sɛ transformer yi a akɔnfoɔ no bɛtutu emu nneɛma ɛde kɔ yi ne nyinaa ɛwɔ hɔ nti no wɔn ɛbɔ ho ban yo mate na wese na nkamabunu no betimi ayɛ no akyɛn onumai 65 deɛ wakɔ n'anim abusua yɛn fancy ase kwakuma yɛn ase yɛhia bibibie mu ɛbɛsa aba wo nkyɛn abusua yɛn kratofo ne yɛ wɔtɔ nkra ɛde ma sompa kaseɛfoɔ kwaku adema ɛna asɛm a ɛsie ɛwɔ ɛyɛ gomoa ɛne ne mpɔtɛm no emu ama ne bɔ wɔhwe de agu hɔ ama yɛn no abusuafoɔ yɛtoa kaseɛbɔ no so ne yɛde wakɔpie mu ɛwɔ court na Accra Circuit Court 10 ɛtena aseɛ ɛnɛ na wɔn ɛtena aseɛ no kane kɔnfo panyini ya wadane evangelist Patricia Esiedu Esiama aka Agrada aka Obuo Fandade fa aka Obuo Ntini wono na sesia ne ho akwa kansensem mu akɔto no ahyɛ sɛ emfihia edunum wɔnkɔ twiri mu en wɔnya adwumaden na sentence yi ba no wɔm se ei na kɔnfo Agrada de no wayɛ ɛde no no wɔmanfo se hwɛ emre bi a etwa mu afimpinu ne aduonum yenu 2022 ɛna ensama hodo bi hya sese ebobɔ bafa ekwan amami no wɔfa so edi ne dwuma wɔ krom ha ɛne ɛse ka sɛ sika gari a mami na di sadi ne ba Ghana ha ya na wɔfa kwa bɔne ɛso na kyɛ sɛ wɔn mu kyerɛ mu a kɔnfo Agrada no wɔde na adwene ne nam
bobɔ nneɛma gu tirim wokita sika ɔsɛ metimi adɔbɔ no ama wo sɛ 100 Ghana na otimi ɛwa bra na bɛgye bɛ 1 billion na ensɛm ahodoɔ bi ɛkɔ so ɛn wɔm se dabi nneɛma beti sɛ deɛ ensɛsɛ yɛ soso so ɛwɔ man mu kura enti ensɛm no kopie mu wɔ kɔɔto no asɛm no ada hɔ a ɛnɛ ɛn wɔm frɛ asɛm no wɔm kyerɛ mu sɛ maame no nneɛma ahodoɔ bi a wayɛ no ɛyɛ criminal enti ɛho bɛhia sɛ mmara ɛbɛwe no na wɔm kopie mu wɔ kɔɔto ne Reverend Dr. Ampampa wege kura no wɔ nhyɛ bie ɛn wɔm se kɔɔto deɛ si yɛdi wɔsɛm na sɛ bɛ wo yɛ ɔbaa ɛsɛ sɛ wɔn yɛ pregnancy test wɔn mu sɛ bɛ wɔfa afuru ana wɔn fa afuru sɛ wɔn mu sum wɔ akɔto mu a no wɔn hu sɛ mmara no wɔn de yɛ adwuma enti ɛwɔ na wɔn ma pregnancy test no yɛ bi ɛwɔ na agrada so ɛba ɛna negative na kyɛ sɛ maame no ɛnya deɛ sɛ wɔnyem ɛhɔ a ɛna Justice Evelyn Asamoah ya wɔtena edwam ɛwɔ Accra Circuit Court 10 ɛkyerɛ mu ɛsɛ maame no wohwɛ sika gari ɛne ɛkwan yɛ ɔfa so kyinkyim nipa nsa ɛgye wɔn mu sika no a ɛyɛ deliberate wɔhyɛda wɔde n'adwene nenam ɛn wɔgye wɔn manfo sika nti ɛho bɛnyɛ sɛ wɔn bɛtwe n'aso sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛyɛ nsahodeɛ ɛna mmara nso no wɔn de yɛ adwuma na daakye bi no obi ɛnkonkotu anamo bi a ɛte saa enti mfihye dunum ɛna sɛsi a wɔn aka maame ne sɛ wɔn kɔ ɛnkɔda mu na bibia wɔ hɔ bia no so wɔn fa ntoa so na wɔn kɔ kɔɔto asetena no wieyɛ no ɛna ne mmerɛ anim ni owura Richard Asarebafoɔ ɛne nsɛmtwerɛfoɔ bɛdidi nkɔmɔ ɛna wɔkyerɛ mu sɛ wɔn deɛ wɔhunu sɛ ɛyɛ nipa bi na afa maame no ho tan ɛnu nti ɛna wɔn de saa sentence ya ba sɛ be mesi mi wɔ mi sika fa ɔde abra na me mo ho ma na ade ba na me sika no ma nya bi ama wo a we yɛ 15 years a yesu mo bi so wɔn konkodam to wɔn deɛ wɔhunu sɛ adwen bɔne bi ɛna nipa bi fa yɛ nam so ɛma saa sentence no aba abɔnten we dey sorry no wɔyɛ ana yɛ gidi kyerɛ bi ma planting nipa wɔ adanse ne nyina ehwi nipa no sɛ agye me sɛm sika the video abato court kyerɛ yɛn baabi a ehu wɔ mu ehu oso kɔ asɔre yɛ busa wo ɛnom bɛ ne to went to me on to be empire prayer points went to me aka bi nyame asɛm ɛba went to me aba bi na ne nyina akyi no judge sɛ yɛ fa no kɔto afiase a sɛ mo musika na me hyɛbɔ sɛ mɛma musika ne bi na sɛ mɛne me kɔhyɛ so a ɛde to afiase 15 years nipa sɛ wagye me sɛm sika 500 cedis ɛso aso twɛn ne 15 years ehu ne sɛ maame ne na ne ho abatan ɛno nti na ebi a yɛpɛ sɛ yɛtwe na so ɛnso so brawo ti yɛbɛfa mmara kwan so na yɛ asɛm so yɛaka ma kɔto fo so ati abusiafo bra Facebook sesi a SOMPA 106.5 FM Accra ye the videos ni nyina egu ho kɔɔto ho ene wa bra wo mu kɔ ba nyina evangelist mama Pat wono ena ne mfo nyini da ho de ne nsa agu ne nufu ase ena kyese din wo sene wege kura bi nhye no eno achi ne kunu Angel Asiama sofo Angel Asiama wono so kopie mu wo kɔɔto ho nom ene yesi wo na wowura sesi a woyire ne ya sentence no wose won kwada mu 15 years yi ɛdeɛn ɛna wɔka fa ho no wose o wedie sɛ obi a wɔyɛ nyamedwuma bia no te ase sɛ we yɛ nsɔhwɛ anisuo deɛ ɛden na mmom honhom no deɛ ɛka ɛnneɛma a edi asɔfodie no akyi enti wɔn deɛ ohun sɛ brɛ sɛm no bibipa bi ebetimi afiri mu aba nyamedwuma no wɔtada asane te honam fam no deɛ ɛdene ba nyamedwuma no ɛnyɛ dene ɛni tini yɛbɔ mpa yɛ asɛ awurade sɛ bibia bɛyɛ fae ɛha me wonsɛ honam no deɛ mɛka sɛ ɛha adwene ayɛka sunsum nyamedwuma mu deɛ ɛyɛ normal because Paul is like a chom to fias nyamedwuma ya Yesu Kristo ye crucify no nyamedwuma ya adifo bebra ba asase so a ya punish them through imprisonment anamwa ebi bebra ba president was asase so ya punish them through imprisonment etibia after we no isra kese bi enam kwaso ba na we na ire aba enti aba se le ha adwene but enye news aso de koso nyamedwuma ne yoguso ye na so ye sof ono so da so ye sof maame enti me sisa hwe enti the fact say all call anasi be 15 years imprisonment no it's not anything news. Enti na chese Angel Asiama ye nana agrada ni kunu a wone no te ene ye te ne nkan na lawyer fo no kyerem se we no a aba no enye den appeal de ebi beba mi san se sentence no ano odene dodo oya appeal no a court fo ho no ano besan akọ George fo ebetena so ne Ghana mampani His Excellency John Dramani Mahama omode ama ebu makoma akonso wone aso akofuna mu ehwan na we no wo ye Supreme Court wa George fo wenum ye wonum a nansem ho wom ai amaleboba ne wom aka janapare ne wom aka no wom ko adotutu beja ko nanim ma wom ko toto wom ano ma nam so krampoma odomnyamfo Alexander Afanyamakin ene wom aka ko nyenya ho banta ya nanso eba ye edomkumafo ne ye se odabi we mu paa de wom tu bi ma wo enye ye da
na nso na dom kase no wa adwom nyina e de atum enne na bosomfo eyi pema kwan mu e ma Ghana mampane His Excellency John Dramani Mahama mo nyina so akofena mu so aye so mboma wodea de atuduro adware afra bosompo e de ahura treje sama e de abo Ghana mra ho ban e wo Supreme Court woni kwa akọboa ama perepere ye ene atentre ne aye adwuma wonu medidi suwe wonu ma judge fo a wo ma so akofena mu Justice Dennis Dominica J waka ho Justice Bill Simon Sabari wonu so aka ho Justice Senyor Jamefe wonu so ka ho ena Justice Kwakutawia Akabuafo Justice Philip Bright Mensa Justice Janapari Battles Kojo oka ho ena afi Justice Hafisata Amaleboba wo mu nyina aka ho no ebie na mampani emu so akofena mu so aye no sei enwere tuya justices, members of the Council of State, senior government officials, distinguished members of the bar and bench, fellow Ghanaian citizens, ladies and gentlemen. On behalf of the government and the good people of Ghana, it's my singular honor to congratulate you, our newly appointed justices. It is a high constitutional trust. It is a moment that affirms your merit and experience, as well as the hopes and the court, with vast experience and a solid knowledge of the law, and are deserving of this high office. The Supreme Court of Ghana stands as the final custodian of our laws, the guardian of our democracy and the protector of the rights and liberties of all our citizens. It is to this court that people turn when their freedoms are threatened, when justice seems distant, or when the complexities of modern governance tests the Constitution. As justices of this noble institution, you are called not merely to interpret the law, but to embody its highest ideals, which are fairness, impartiality, integrity, and courage. You are expected to serve not as arbiters of technicalities, but as stewards of justice and conscience. Mukwe ejansa mu ko chira mranum sa keke na emom atantrenden pepere ye ena afi abojo tere ene ne aka hu nyina no eno ena Ghana fo ahwe ni mu ede afrim ho we eye Ghana mampane His Excellency John Dramani Mahama na we ye pe eno wase ni nyina mu no Ghana fo wa ade bi ya wo hwe ni mu de afrim ho. Fellow citizens, we live in an era of profound national reflection. Ghanaians are looking not only to the executive for leadership, but also to the judiciary for assurance that the laws of this land still work for all of us, that there is fairness and equality before the law, and that justice is not denied by undue delay. In recent years, our judiciary, like many of our democratic institutions, have come under public scrutiny. The erosion of public trust in our state institutions reflects a crisis of confidence that must be addressed with truth and urgency. To our newly sworn in justices, I say this. Today you inherit the robe of honor and the weight of a nation's expectations. This robe is not simply a mark of office, it is a public trust. It is a symbol of service, humility, and accountability. Wear it with wisdom. Interpret the law not just as it is, but as it ought to be, alive to context and sensitive to the lived realities of the Ghanaian people. Speak through your judgments, not your opinions. Show leadership through principle, not preference. Let your legacy be measured in volumes of law reports, the lives you touch, the precedents you set, and the public trust that you present. Yedi ngusuo bi agumuso, sa ngusuo anankata ho no, enye ngusuo bi asa keke na emom, eye obuo, eni atentreni, eni gidi Ghana fo anya ewo mumu no, eno eni yedi agumuso nti mukoi, monkoye adwumade ne adwuma be temoa emo oman no, atentreni enye adwuma wei eye futuo ya Ghana mampane His Excellency John Dramani Mahama, wode ama George fo ya omoko Supreme Court no. Global Entrepreneurship Festival eya fashe bi ya afia no ene wona wankasa bie wonwuma wo hyase no na wo mo so makwa akodrum pempenso bi no wo yesa fashe wese na wo de primpuntuo ene ensesemu eba wonum so akache na afi wese no wonum yesesese no aba besi Ghana for ye metri so ya aba beto ye na ase ye ran monya for someone na ADJOA no ene maso for ya wono hwenkita hudie so abefo kwan ye fo so edidi dwuma na sade nsesemu eba ningo prampram wasane mrahebedwani ya wogina mrahebedwam edema adehye ye wompesua no so wode central for enkomodie ahihye so ewon krampompuni mantamase masompa kasefo nso na ye gina ho bi amane boya wode eboye efes adwumedie wese nkyeremu ye si ase no ene se wo kyerɛ se amama hodo be se aduoso 70 countries ena okropon de dom yame a November bosome no ye beje wonum nyina da na nipa pempem
ɛna wɔn bɛfiri ama wɔsi so de aba no wɔkyɛ sɛ ɛba no ɛmɛboa ɛmɛnwuma nko ɛnkɔso ne mom wɔhwɛ akwansra a ɛba bɛpɛgya mu ɛno akyi krampo no ɛba bɛboa ama enwuma nso abu so ama ayɔnkofo yɛ yɛwɔ ɛwɔ amama ntam no so no yɛtimi anya dodoɔ no yɛtimi ahyɛ mu kena ama na timi aboa na ne kurakura mu no so no ɛtimi aboa ma wɔn a wankasa pɛ sɛ wɔwɔ tirimupɔ ɛsɛ ɔbɛbie wankasa adwuma no so no wɔnya aboafoɔ ama wɔde wɔn sika nso aba abɛhyɛ saa dwumadie no mu yɛwura sam na te george ɛnsɛm no ɛmu nkyerɛmu yɛ a wɔde si aseɛ man ne sei ɛna ne siteɛ. In line with our vision, the ministry is proud to announce that Ghana has been chosen to host the 2025 Global Entrepreneurship Festival. This event, which attracts over 10,000 people in person from over 70 countries with over 100 exhibitors, will happen over a 3-day period in November. It brings into the country venture capitalists, angel investors, and captains of industry to partner the brightest innovators and startups in our country. Awusia nipa yɛte ne nkɛn ɛyɛ mansoafoɔ yɛ wɔ no ɛhwɛ ɔman nkitahodie so abɛɛfo kwan yɛ yɛfa so ɛdidi dwuma ɛsa de nsesɛmo ɛba yɛwura samuel nate george. Na owura Sam George nsɛm ahodoɔ ɔkɔboro so ɛwɔ nsɛmtwerɛfoɔ nhyiamu no aseɛ no adeɛ baako a wɔka yɛ ɛne sɛ DSTV wɔn a wɔn yɛ subscription na wɔn ɛhyɛ wɔn ani soɔ ɛwɔ hɔnom te sɛ ɔbrɛmpɔn nananom no wɔn na saa asɛmde yi ɛkɔ ɛde ama wɔn wɔsɛ na nsɛm nti wɔn manfoɔ ɛma pressure paa sɛ sɛ DSTV no esi hɔ wɔn ntumi kura subscribe no wɔn ahwɛ deɛ ɛsɛ sɛ wɔn hwɛ san sɛ prices no ɛyɛ adeɛ sɛ ne boɔ ɛwɔ soro paa ɛno no wɔkyerɛm sɛ nyame yɛ adom a wɔkyerɛ nkitahodie bi kura bɛkɔ so na wɔbɛhwɛ sɛ saa dwumadie no aseɛ no wɔbɛkɔ akɔfa saa nkɔmmɔ yi aba na wɔgye di pa sɛ wɔn bɛtumi atetetete soɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɔmanfoɔ nyinaa ɛbɛtumi ahwɛ deɛ wɔn pɛ ɛwɔ wɔn ani so wɔse wɔn representatives ana namusifo a wɔn wɔ Ghana ha wɔn ahyɛseɛ kora ne wɔn mu ɛdi nkɔmmɔ enti nkyɛ asɛmde bi ɛbɛpie mu aba. I invited the senior leadership of MultiChoice Ghana to a formal dialogue on DSTV's subscription pricing in Ghana. The meeting addressed public concerns about affordability, value for money, and fairness in service delivery. I made it clear the ministry's expectation that pricing structures must be responsive to Ghana's economic context. I have a meeting scheduled for tomorrow, Friday, even though it's a public holiday, with the Ghana team and their South African counterparts. The management from South Africa. They arrived tonight to agree on a way forward on the issues raised. The outcomes will be shared with the public in due course. This engagement reflects our commitment to regulatory accountability and our resolve to ensure that digital services in Ghana remain fair, accessible, and responsive to the needs of citizens. I make you one promise. I won't leave tomorrow's meeting without securing a drop in the prices of DSTV. That is the solemn promise I make to you. Owura Sam George ayeswafo a wɔhwɛ nkitahodie afei abɛfo nimdeɛ ɛsoɔ ne nsɛm a wɔde to dwa ɛne ekutie yi. Yɛto ansɛm ne so aha ne akɔ akopie mu ɛwɔ ngomasua ɛnkɔmɔ mu. Ukopie mu ɛwɔ Amansia Central District Director of Education ɛwɔ hɔ ɛyɛ yɛwura Vincent Ameyaw wɔde ato dwa kyerɛ sɛ akane no ana yɛn yɛwɔ sukuu mu no na yɛka sɛ ngomasua ɛno ne safoa yɛ edi bi ekɔ yiedie mu ɛnsesa yɛ. Saa pon ne yɛmu ani enu nti se otrim se galamse ena beboa wo ama se wo ya akwada amabo nse watimi anya sika de agu botu na watimi anya onan agina so a saa de ne yifri otrim kra wode nsem wanyina tudwa ebra ya ma ne boni ba bedu ekọ ne nan so no ne ne bon ko no obusa se ne mpotam wo se ne galamse agentra ha ewo ho na mankwada yi se wo nyina gu galase obekọ na kwabra ne ho ode shepit mpanya asemketwa na wo no na etuo wo sen yi excavator wotua tu de oni ho de aka ho ama sese nkwada ne nkosuku na wo gine se na so afutuo no betimi de afa SOMPA 106.5 FM so ene ye nkrobata ne nyina e de ama de suafo titiriw ene wono a ewo Amansia Central no ese wo bia ma na nimre no wonfa ne bankosuku na eho e na yedie ne wo ene yi amanfo frabuchire ba e be sua ya amamre ewo ha nti hwese wo ye Ghana ni na ebia nyame wadon wo tupan akoma ho foso na obroni aba ha besua wa mamre no amanye na obusa wo ho asɛbi na wonim ebe ya reho sɛ yɛhwa yafa abrofo ene noma ene amanfoforo so amane ne amamre no ɛna yɛde ɛbɔ yɛbra yɛmofra ndi nyini
nti nneɛma bi wɔ hɔ no mo a wotumi sɛ wohwɛ ne namafo yɛ ayerɛ fi ɛno nti ɛho bɛhia sɛ yɛamammerɛ ne amanneɛ no yɛmma no yɛbɛkyerɛ wɔn na wɔahu ɛno nti na saa deɛ yɛyɛ na yɛde akɔ schools nyinaa aha yi nso so ɛma yɛhu mmɔfra no obi nso n'adom akyɛdeɛ a nyame de ama no na ɔbɔfra bi wɔ hɔ a wɔtumi sa na ɔbɔfra bi wɔ hɔ a n'ano ate a ebinom bɛtumi ɛnam so ɛde ɛnya adwuma yɛ daakye obi wɔ hɔ no ɔbɛyɛ abusua wei ɛyɛ Elder Vincent Ameyawo no ɛna yɛ Amanseɛ Central Education Director ɛna wakasa ɛna wɔkyerɛ sɛ wedie obi amfa ne ho nyim na no si yɛ pɛ ɛna odumnyamfo Haruna Idrisu wɔno nso de kakra ka ho wɔno na yɛ soafo hwɛ enwumasua nsɛm so ɛna wɔde kakra ka ho na wɔkyerɛ sɛ hwɛ ɛnɛ yi wobɛkɔ sukuu titiri paa ne secondary schools no akwadaa ekɔ sukuu ana etuo hyɛ ne ho akwadaa ekɔ sukuu ana hama ɛhyɛ ne baagi mu anso ne teacher ne ikɔko awofoɔ mu nyinaa mu nka mo ho mom na mo mmoa na saa deɛ no yɛntu aseɛ in Ghana, and we need to work with parents in order that whilst the students are in school, teachers must be vested absolute right and authority to moderate their behavior and conduct as is expected. So we expect that parents will cooperate with school management and heads in ensuring and facilitating discipline. And as I am reported to have said somewhere publicly, it is not about that student having access to the weapon, but the danger of what he can use the weapon for an innocent, unknowing other person who is undergoing his personal career development, who may fall victim to the unacceptable behavior and conduct of that other person. In order to protect those others, ɛne a ɛte yɛyi ɛyɛ Ghana soafoɔ yɛ ɔhwɛ nwumasua nsɛm so onimnyamfo Haruna Idrisu na wɔde nsɛm wɔ nyinaa to dwabra na board members a wɔgye watom ɛwɔ National School Inspectorate Authority wotwa ne ti a ɛyɛ NASIA wɔka ɔgye wɔn nyinaa atom ɛna ɔde saa nsɛm wɔ etu ɔnim na ɔkyerɛ sɛ awofoɔ nyinaa mmoa na saa deɛ no a ɛkɔ so nkɔdaa ne kɔsua ɔgala n'ase no wɔ mu nyimfiri hɔ ɛwiɛ hot bite kasiɛbɔ ɛwɔ SOMPA 106.5 FM akra so ɛne ɛda so a yɛkenkan ɛde ɛma mo ne yɛte ha ne ano dendenden sɛ yi a na ɛyɛ Leicester Company Limited wɔn wadaroma wɔn na de yɛ a toothpaste ɛne ne brush aba adwama so wadaroma enwumere yi a wo ba bɛpɛ enwumere aduane adie wuduru fie na wɔyɛ bibi awie no a wokɔ akɔda no peyaz toothpaste ɛne ne brush no ebie na fa twitwi sɛ wate na ebeyi efi ne nyinaa ɛde afiri hɔnom anwanu mu ada hɔ enti wo sɔre anopa koraa wonya nsuo kakra bi na de pusu wanum na wo bɔ wompa ye wi a na afi wasan ɛde bi atwitwi wo si ansa na wapia bɔnten akɔ baabi ɛsɛ sɛ wokɔ no ɛboa ɛbɔ wo se ne ho ban enti bia yɛ tɔn toothpaste ɛne brush bia no wokɔ a wo so peyaz die ne bi brush no yɛ wɔ no yɛdeɛ na no nhyɛ da nyɛ den ɛno so a ɛnyɛ mmeremmerɛ ɛyɛ hɔ ne hɔ enti wo de twitwi wo si a kama ɛnya afei ɛna wo betwi na obi a wogina wo puno akyi kura ɛte so obi twi ne se ɛno na ɛnyɛ dabi sisi asa de ne twam enti frɛ wɔ mo ɛwɔ 0501619588 0501619588 Kasa mineral water wo share your Facebook page no so ayete ha yi ya bo kase ebo yi eno na sisi ye table so aye no mama so no wo share package no bibia ye kama enye easy o package mo awampam genne package mo IGP ensuo no so ene te kroje ye dia famfidie mu ene aye enti wonom so a ominimu kama na bibia enamu ede pa enti kope bi eto parties ahodo weddings engagement na otwe wieye weekend party bi ase eno ene nsu a ye de serve yahoho taifa enkran ha yi a back hospital no echi honom eho ene wo mubutuo wadaroma mo amopese mutu bi na moton no mo be frɛ 0206 469430 0206 469430 and 0303 965780 yewo ne sachet yewo bottle mu de ene yewo kese no edisi dispenser so no enti offices ahodo no so mu betimi agibi na bibia akonkan midima for heba center ni o stroke bedwane yade bedwane awo ho na aye den ede ama wo komidima for wate na ewrade bedi wasama ma wo poku asema yira no wo se bra ho na yare ne be yira simple kura ede ama mu a kidney
etete mo typhoid malaria ena aju ni pedua no aboso beda sore ase de de aba abobo kwan achi ni nyina fever ena sa ko midimafo herbal center eho ena doctor at the time ebeto wo yade no esukuma se abuakwa agogo wo mo ene government school no ena edin hwanimu 024477 4282 0244774282 ana 0500 72 na one no edi enkomo Haxa mixture ene ne capsules enwumrei ye kasa di no a na osa pebabi edi ne tie wura no o pebabi adwane akote sanse Haxa de yaje wo matomu prekope obo ho no adwane to ne yemu abuei wani di so abuei enti wo no se pa na obebo wabrabo se wo benya duro bo no se manom osa dura no mano manso yade no nko wunyanya Haxa wunyanya ne mixture wunyanya ne capsules kope bito nebe boa papa eboa enso ema woni padua no timi hye kama na digestion so etimi eye adwuma krom hanom se ba bia yeto waduro bia ubetumi anya bi ato enkan okanshi drug lane ene pharmacies ahodo a etwa ehia honom nyina ubetumi anya Haxa mixture ene ne capsules ato 0240 238310 0240238310 ana 0203 822-855 21st clinic sciatica expert sciatica commandant woman de baye ena foforo etua womo enti woto ase enti no ye sane eba onamro mu ya enti mema wo enya odwumadi obi wo horoma watena konwa mu ache wo sore a age yeso ni mu ansan wetimi kura ejina ho eno no enya de ebeboa kura enti ko 21st clinic here na koje ayaresa papa ewo ho yare wa wo msa wo ho no de bebre kwa na emom de wo mo age din ye omafo age wo matum aye sciatica yade no fa ko honom na wo mbete ne te enkan branches no doors Ghana afa na baby Atantra Hill runabout eho ne ebutu temaka so akumase sunyai techiman kranza takura de brekum goso ena fe oboase ho nyina ubehunu yen 0540 311 0540 311 womada woroma ye dane ye hu sima kakra bi ye ba ensem aka akire ene doso medo edrano pa wutimi to wo boase etwitwiwusi o ado na so ni se mede yas toothpaste ene the brush ene twitwimesima menya homka sentina ye bokoyi na medie me all time favorite yas herbal toothpaste ene the brush aboa me amasesei menum so a enwunu anase de ehia me selfimfem me biem na wonhwa se mesi ayefita asesrecha homa na eti brightens yas whitening toothpaste and the brush and the midi shimisi entina wo see efe na yas total care gel toothpaste and the brush ni die ebo wo se ho ban demu ni nyina ema wonum ye sham oh yes enu krotrodo yas herbal yas whitening and yas total care gel toothpaste and the brush abuzian chamfa se wo pedudu tu e won kran ha for Leicester Ghana Limited and was 050 161 9588 Leicester Ghana Limited and the yas toothpaste mo ahodo and the brush abadwa so ababu Endpoint Homeopathy Clinic Ghana had the obi enim sesa ye prostate na baby omutimi ye screening ema hu ni ye etu ase a na ye Endpoint Homeopathy Clinic anase ye kidney ye liver problem wo fa baby na adjojo na de fa ne premature ejaculation no a ba ma bi a wo ne wodofo akwakwahia asa wo di ne ho agro asa wo tonte ene ye bra Endpoint Homeopathy Clinic na ye moa wo ema ne mema mo pa wo ye Endpoint Homeopathy Clinic wo mo da mufua yare bia infections bi ne wo ho anase bia wo hwa wo fa baby na adjojo kidney problem prostate de ye Endpoint Homeopathy Clinic kuma se ubehu Endpoint Homeopathy Clinic e wo kronoma boy hia ena akra hanso so de wo mu ginamu ankasa e wo spinter zebre friend share signboard no huduro na ubusasa wo pe Endpoint Homeopathy Clinic obia e be kire for Endpoint e wo 0244 867068 and 0274234321 Endpoint Homeopathy Clinic wo mu demufua Kweku minim se wayeshe mekwa manane
Now so ebony show one embasso. Malehon Sepeno. Ebony condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055-230-0075. Ebony condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. It only the view is a condom. The condom only then it's not on but don't support as a condom. SOMPA TV, Emma Aketiapa. Emma Aketiapa, SOMPA 106.5 FM Accra, Kasiabo. Hot bite dear, ya, sasu ya sreno. Nentuo so ena yede eba mono na yenkomwe. Na yenremu ewo dom kumano bano deni ewo mnashebedwem. Ya wasai eye efutu mnashebedwem munyafo Alexander Kwamina afenyo make na kache. Penye dia tujo HSE Electoral Commission. Wanu majiresi ya wachesa brekuma no fabatu opesu ya so. Bese police stations makuma kudun kuna abatu oba abekoso no. Wasi wantene huwasi nti watunsa. Edi afre abatu obedwane se enchiremu esi asiye. Wanu ankasa ne bejina mashebedwem wo. Eka se nyadia sa nneema no obesososo. Ne ba ne sei ena wankasa tintesuo. Edi egu fom ya wasade won techrema efa da wa yokra. Anase wa ya aboa be womra. Na omechirechiremu enfanchire wonom enchiremu ahodo ya wode man ne nsama ahodo ne nto so se ne wosikan ye ewo mrahebedwem no yentie bi mrasese. I would humbly plead with my colleague opposite me to program the EC. We just received Prime Minister Modi talking about our strides in democracy. Let us not wish them away. In the sub-region, many countries wish they were Ghana. They are not Ghana because they took the institutions for granted, and today they are paying dearly for it. Let's not say to ourselves, had I known, EC must come here and brief us why, in spite of their being unequivocal, they have now changed course. I will see any piety in Kane, Dom Kumano Bano Denny, on Monya for Alexander Afenyo Marking. Na yedaso ejna omei emrahye bedwam dom kumano womo de atuja ya womo echemu se hu behia se ni menim ya soafo wo hye afisem eso no nyamfo muntaka Mubarak Muhammad obeba bepiemu ewo mrahye bedwam ho na wabebe yi nsema hoduo bi ano efa excavators ya na nsemu ntem womo kyese ayira womo hu na kira kwan na Dr. Hannah Bisiu ya ono na Eda Minerals Development Fund ano na nsemu babesia eka ne yemu pentibo ne tu brazia ekọ bia ya womu etu galamse yi eho se wono so na fomu dia obetimi aye aboa na sa niema no a ekoso no ase atu ya wo call site ho no ene womu tu fomu agudi a enfa mra kwanso excavators womu koje dodo no a beye aduanan ne akire eno achi no womu chim se excavators no womu sizi ye no womu ko park ye ewo aprosifo akache ye ka sei excavators no emu aduasa miensa 33 ye se ye huru babi afa enkobo no akwakoye bebre eno ena enne wabram kopie mu ewo mei emrahye bedwam no onunyamfo Kingsley nyako ya ukokwa da so abato mpeto so a wono na ye mrahye bedwani a wo ho ono na gina mu ya wokasa edima dom kuma no womse nkyiremu de esese bi wo ho ya ekoso na ye wobetimi ede abanso eye owura muntaka Mubarak. Abusuya yebesre se adawroma mode ebeche ye infidie no ene ye de ye adwuma ntie toda niema bi se ene no ne ayehhehye no anko ne santi madawroma nanka owura Kingsley nyako ne nsem a wode kotu dwa ewo maimrahye bedwam na yebo ede amamo nso eno na makire mu no wo se excavators na ayira no wo munja ama no nkosa enti ehu behia se interior minister owura muntaka Mubarak obeba
wabɛkyie mu na wɔmahunu baabi ansɛm no ɛde ɛnam yeguso ejina Ghana mrahye bejafie ho no a na onumnyamfo kodi opon kroma eye ofanse ayire bi mrahye bejani wono ana waka kire NDC aban ya mampani His Excellency John Dramani Mahama eda no se he wuntimi launch policy se wapa dwumadie bi ho ntoma na wuhie ya document e ka ho no wajade asa wo nko a ho na ese obotom saa na ami how for the way ye no an say na ami anase free hit him ba ha ba ye den say why your policy so policy a wo ye 24-hour economy no wo mra se wojafo kra wo hu bi da woni hu policy no uwie ya so wa launch na obewie obesa de ho budget de abato mra se wojafie se wo munyi ntum na fefa ko bo ho bra ami how what is some nyina to just one akasa mu no one ranking member ewo economic and development committee eso and what you say saadie we ya ekoso ye mpani si wo mo baba boa ma be se nipa be ye empimienu uko bunu region kwa nipa be ye empimienu wo mpatam ho kwa wone be boa amama kwa mo no ne akwa ye adwuma akosuasuade de aba be boa o man no and what say how budget ye ka ho wan na ho documentations wan wanye we nyina ena agina bonte launch here Debbie we dey mfa onya fo ko do pon komansem ni bi ndie we nye the first time wa NDC for the bibia ba parliamentar on person de tete D levy no on say omo de bae no anaju de siumu omo an list on order paper no po omo bae no de supplementary order paper bae no omo say anaju na yen hye ma nti obi akoda no na obi anim say omo de saa de ne ba omo start saa intricacies nkitinkiti we omo de ade ba parliamentar omo nwaye ni nka no kore bi okra omo mfemba so far omo launch programs be nsia ba kokro omo mfa ho krata ma omo launch Jumawura program. Up till now, I kase me na me ranking member economic committee. Omo for 1 page cramba parliament. Na nka we hu say Jumawura no program no say net nipa say na ombe form regions ha say. Omo ko launch national apprenticeship program. Omo for krata ba ko cramba parliament. Me wo for Erikopoku. Omo ko launch say agree for economic transformation agenda. 1 page kurabimba parliament. Abusiani ati eye ofanse ayire bi mrahye jani onyamfo kojo opon nkroma no chese we policies maako be sensia e na woni a launch ye wo mo launch we ya wo mo hu document ba kokora na me how afe ye bonwe mu e wo tewufo wonom so akache wa pilot papa wo munu ya wati kwa pai ni nyina eni se wonom kyerese enema bi wo ho a empanyifo ya wonum hwa apede ho nsam so ene wona woka biewom e wo ndwumadie mu no wode ye wonum a woni enje ho no na ekyeremu ya wode ema ne se wo musiti ntonta free na kro ene a wo ye tewu dwumani a anasa woka wonum ko no ho a mechete share education workers union no se woka ho bidi a efri na kro ya enkwa adwuma biem na krata tententin ye mu nsam oden na mu nsam ye two ebu otwe hunwi emu full stop ni apostrophe ni exclamation mark ewom no enya asem ketwa ni nyina da ene sa wo mu kire se wo hwe amamra meche labor regulation na 2007 li ya mo ebetimi ede atoto wo mra ho anasa wonum di wo mu djuma na eyade a empanyimfo eye bunaten anasa wo ye bunintanchia ni nyina ne se nesa wo de wani kire mu ewo aban suapon ahodo mu a woma wonum so ehwe se be ye bedwako etimi adada ne ma no make sure governance anasa governing council no ede ama wonum na yade a wonum adwuma no tewufo adwuma no ede akwa tewu TUC fo na chese wonum ye wo mu kukuma ya wo hye tewu GH na se na wonum nti ase se tewu GH ni wo ho na panyifo akwa tewu TUC no na ede akwa se wonum hwe na wonum toto ne ma e wo suapo ahodo mu nte no womu kyeresa mamla no womu na wosasa tumi no ebedi wonum nsem na mpanyimfo dan no de abutu a enya de a wobetena ho na wama mpanyimfo eda makomako enso ewo eyeju 24 num sa womu hwe na wonum toto ne ma de sefata no wonum fanhye wona ne ma efrant womu so ma yenhwe ha abesi ne ya ye kasa mi fi taduku e na wabode ama wonum ti no ene wonum so kyeresa mra e na womu de ye adwumenti wahye wonum adwuma yekuo no mpanyimfo ene nkwade wo mu nyina se free na akurei kosi se mpanyimfo be fi wo mu wode wo besi adwa ede ano abo ano so na baabi esefata se wode ne ma hye no wode be hye no enya de obekwa adwumenti wei ene tewu wonum so wo mo kyerese wo mo ko strike we indefinite wonum nim da kura wo mbesa return ede akwa wonum adwuma so
Emrashe Bejafo miensa minority chief whip Frank Anodon prene di womanim na nasafo jei aye ena onunyamfo Habib Idrisu nipa miensan aka wo mutia bomu afile lawsuit bia eko edietia aban lawyer panyini ena face wafo hwensase ene obade mu ene pa wode adome na afa dwumaku a ye frɛ na Bosu Goldfields Ghana Limited na wo mu ekire mu se empenifo ama mining lease agreement bia emfa emra kwan mu enti lawsuit no ene ya no wo mu file ye no wo si etia amamra no article 268+1 ewo 1992 constitution no se wo mo bemma company no afe ba ko mining lease se wo mo emfa enye wo madwuma wa bra emma omai emra hye bedwam emwo mo nyintum ansa na approval bi bekoso akoso wo mo sesese ya aban kura na galamse no wo hunu ho kono ene wo mo san etu na mo bi etise enu nti ena wo mo de sa enkrata no akopiem ewo court nti breko anim no ene ebehunu sede ya ensem no ebekọ akosi yekohu na ebesi pe ebebobodin agya ho na omo so mato aso na afi yakwa amonone a yekọ Romania man no mo abrantie ba ko a wono wo kwansrahwe no ati motorcycle so ene wonam bepo ba ko bepo tintin ba ko so ewo Romania kro no mu na no wonam kwa e friend say Transfiguration Road eho na no wonam na wodru ba bi eho no ya no wanta agina ho pa ene wo ye so wo home kakra wo hu ya ne se sisire kwabrafo we brown wine ni bie no wo dimrika free bepo no so ho kiti wo so brantie mu ene wo twene papa na wo twen no di ni free bepo no so wa ebe to fom se twatum na so sa wo hwe e free bepo no so ebe si fom no a won kire se ye be se 80 meters ya ho de ko feet no mu a anamọ tenten no be se 262 ene wo di ni free so ba hwe fom ene obedu ye ne prade we prepare bi pa na so wonu mu a ehwe bepo no so pani oda ho ano e friend se Awin Sanduli wonu na da ho ano waso wo muduru ase ho kra na wo mkɔhwe na yesa brante no wɔkɔkra wato aya no mo no ho no nam so emo de afutuo de ama wonu mu a eba bipo no mu eba nsrahwe ni nyina ne se o ba na wuduru ho a under no circumstance ne edi kan enyina uhu aboa bia ma na aduane ni enkase wu gyina no ahome uni obi ani home ya wonpotam ho anya saa sisire kwabrafo wo beche wawe ewie ewusua amanone nsemi so na yegina na nsema hodo a yeboaboa no hot bite so yede besom wanwumre ewo sompa 106.5 FM akra ne yetopeti ye ewo ya affiliate ahodo no nyina emu ewo memu no yede asi ede amamafei na waka ye ho a ensema yede ba ye no na yedi mu akoti ne bi ene se konfo agrada ye jeli no 15 years se wonam kwa abone so achinchi mo manfo nsa age wo musika sanso na enkokɔ Joto ba ko pe hunti nipa mienu afama ahwere woni nkwa na kwaku nsuso adema wode amanebo frigo mo apota mo bra ye se amrobes wonum akwa wia eye niema ewo one district one factory adwumako bi mo ama security guard a wanya mfinhia na duosie num wonum agene nkwa na dodo no a eka ho na yede ebesum anwumre ya Lesser Company Limited a wom de yaz toothpaste and in a brush eba edwaman so na eso yasene kasa mineral water enso ekura ye mu 21st clinic eka ho bi na yede eba ye haxa mixture ene ne capsules also tamfo papa na ye kanfo ediama omidimafo herbal center wo nyina ka ho bi na anwumre yi yetumi ede ensem no ebremu na messages bakom yenu bi aba ye famfam na ansa na yede be fam no hajia special local foods na dawromenti ena o messages no yede ba enu nti se wo pa aduane papa dia hajia special local foods o hacho atomic kwan no so wono a transition nchen ho ho no wo aduane papa ni nyina no ho na obenya bia die na bibia timi aye fine enu nti fo ne kirem ho na kopa odi esisi a ohine so mu ho ma me ene ma me fa wo hine na message bi edia wode afa Facebook no ente ano wo se aw onyankopon ema security guard na wanya mfinhia duosie num no ne kra baby pa na wono so de ya wode ban no ko mensa pillar 2 na watcha sabre kuma north de eye honorable akua afriye wono a na ebefa kukurudu o se ebefa ne nchia kese o de kwama Haji Asafia Mohammed sanso na Rahim Rankin was a hot bite news no was say ye hot issues nko a
ɛna yɛde ɛda mo no kyerɛ sɛ 15 years jail ya ɛkwa ama grada ne de sika gali adwoa bɛseɛ wɔno ankasa na de nyinaa wɔse ano ɛden dodo kentampo ɛna ɔno so de free ɛba Pedro wa Medina Cruz wɔno so ɛsɛ ɛyɛ kaseɛ no ɛda mu live and clear ɛwɔ ɛyɛ Indianapolis Kumasi Tano so Kesben Junction wɔse ɛhɔ ɛna wɔtie ɛde efre yɛmfa wɔse na akuamoa Boaten Abrekuma Central ɛna ɔno so ɛde ba wɔse ɛnɛ NDC for ɛde ɛyɛ ɛfɛdeɛ defende abatoɔ bedwa no ɛwɔ wɔn bogus decision bi a wɔn so wɔn de ba 19 polling stations we run na wɔn kyerɛ sɛ ɛbɛ abɛkɔ so no wɔse wɔse ɛnya ade a wɔn de wɔgidi sɛ ɛyɛ tɔte kwa so yɛn fancy asɛnum na yɛn toa so ɛnkɔ yɛn na yɛn also we so wɔhɛ live ɛwɔ tema wɔn nso so abiebie mu pa na we de wɔn fa ne di ama ɔse nice vibe kyerɛ sɛ wɔ vibe correct one pa awusua kenkan fo miensa ya yɛde nsɛm no ɛbrɛ mu midin ɛde ADJOA ASARE mene ɔheneyere maame akua yɛboa asia mabronya abrewatia ɛna afei ɔbrempɔn nana kwaku ampoma yesi ha amatiefo nyinaa adwo